my baby, yeah, baby. Oh, stay record. Rockstar. It's an awuni rockstar ba. Me guswa me bisa nsemu ya. Me bisa sa akosi semenya emwaye ama ware. Se aware ne Mpenatwe. Die wo he ne mu ode. Ebu sa ware de ebi mu sese Mpenatwe. Emu ya tan ede kwase wo. Na manem timwa bisa ba bedru opening kesi. I a friend proportion. Na ni dia kasa di le bisa. Wo no kasa bonedi. Na me di rockstar di me a friend proportion. Na proportion so bi aba chemase. Iti e kwa so. Ni bisa aware ne Mpenatwe. Dia wo he le mu. Ha. Ora. Ema kwa ba eba rockstar TV so. Me Joseph. Yo, wa wuni me friend me awuni rockstar. Na rockstar TV so ni. Na sama ya bobo hu aye nama ye bisa ye pese ye hu ni fara ba na se no kofo ba. Awo awari mu. Se na se awari mu chese. Ukokoto a awari mu se basa. Efie basa. Bebia basa. Enti basa no na ye de rockstar. Oba pan wo fato me ho se pese ni entia e ma no babasa. No pan maybe medical bisa udi. Pacho the first. FM Eric. Udi ankasa ne Eric. Na ada na wo de anu asie na edin a metete ne popo show. Na no so de Christian won na si na for rockstar. Me no me ya guy. This must be a guy. Obia ni Christian won nse se mpesa me sesem. Enti na mato rock star. Oh, okay. Mate. Me that say. First and foremost, what's say question here? Aware ne Mpenatwe. Dia wo hin na di. Okay. Na di kan me bisa say. Waware. Maware. Inti maware automatically make say aware ye shempra. Ma twe mpra pe. Maware. Me pato post mami. Wa twe mpra pe. Na Mpenatwe mu no na ti say. Mpenatwe ka wo. Dia ti na ka wo mu. Oba no esan say oyo mprenti no. De opebia na wo ye onwe ho. Sem bedi den mo be den sika kura wo botom na esan say ono oba bedi kolinti no. Oba sika no say wo wia na say wo wi. But then say oba ne yo yire a. Obien say be me mama mo no na onya japade ma yemma. What you say anya hwe kura no opie ko ba kakra bedi die. Obenya di na ompra. Okura de hye obotom kura wo say apia ko las. What you say it's immediate say obisa that question is straightforward. I already because me you say panina obi anya bida ba kwada de obi anya bida e say ma twem pranda no ho de twem no ho de atwa ware mu no me ka make say if you plot one twem pranda ho say so jai become fa so bi ani so na obi kan say so wan twem pana hu se nya ware na siko obi o ba e wo se wo twem pana na hu nipa no se ne wo tie ne ni ye ni nyoma wo ye ansa na se e fata so wo wa no a ansa no wa no emfa ho na wo so wadwenkyere me ne omunya de tie ne se e si so e ma e form nyina nyomu na ne ware o ma what you say e ma e form nyina nyomu na ne ware but the fact of the matter is oba so hu no e papa dey na so hu so e papa so e ba ma no e serious so bo bra nko aya o hu oba no e serious so dey na so ba wi o e serious dey kan oba we ne kasa oba we ne ye obehwe mpo afutu mpo de butu efa ni ma bia obehia wa sempo ye ka bia onom sa be ma onom sa be ma o se sika okọ club okọ ye oba na papa na oba ye ware na uhu na mpo na tare shem kura chese agba we ye oba se ware no papa show obi ha wonyi ni se obebo ha ode ni ABC se ne be ya be ma no be wa na o ware no wia no wa dan subanati esen se ye no so ye wo you say to me ene yakopon to me no aso be kan say ohu oba na so oba ogi no ogi ti se so ware na ohwe ne ne ye na ye ofa na waka che Awurade se mpese me ware oba wi nyame be dan ne ho suba ni ade a kire wo ye gidi ni nko ade a ade o so ya no enti se wo pa kire se aware mu ode se bebre aware na ma aware 90% and Mpenatwe man 35%.
enti afutuo bɛn na wode bɛma wɔn a wɔn ware anase wɔn aware a wɔn te aware ase a ɛtete wɔn Dedi kan sɛ waware na okunu ɛtete wa na ɔyɛ tete wa ade ɔsɔ yɛ nsɛ ɔsɔ odi wase so wonim sɛ bɛma no ɛyɛ bɛma because Bible say ade a egu aware ɛyɛ adwamamɔ what you say ti sɛ wo hu sɛ aware na otim no ebia akoyɛ sikasɛm na ho kyerɛ kakra bi a bɔmpa ɛtwa aware bi ba yɛ adwamamɔ a opɛ wade afa sɛ ɔmpɛ wade so obetuma gya bisa na Bible no kae sɛ ɔkɔto sɛ ɔbaa na anabɛma na bɔ adwamamɔ opa obɛfa ɔmpɛ so obetuma tena ho sɛ na ne ma yɛ akoso no mo twem fra so aso na me ka kyerɛ mo ne sɛ eni wiase de ekɔ no enche na papa na ba enti sɛ wotwem pa na hu sɛ papa ne ba onka na hini ho enti wo so sakra wa dwen ni ya wotemi nka na hu sɛ empra hwe na emfa nko bi papa mpo hwe ade ba ko sɛ hu sɛ wiase no yare na do so be ma na sɛ sɛ enya na yire no ntino okɔ a sɛ nyame ampata na mo afama na wakofa yare dia do enti ede na oye eni kwa so empra hwe no emfa so ye medical care sɛ empra ya twe bi emfa so bi ani so oba se wa nyame kwa mo okra na no so bi kakra wo so obetima no wa bi akwa de poison agu no adi ewu no afa waje ba papa show asa wo twem adwen asi bibi so sɛ wo ka sɛ Mpenatwe bebrebe na sa ware bebrebe na ho ni fa so a na ayi Solomon no mo ne wan David no mo ne aware ne Mpenatwe bebrebe no eno sa na nyame ne wo mo enini ye nyame ne wo mo enini ye ana se bebe bi wo aduma mi yi bibisa na ko tu bi na bibisa na o de sa se mi susu se David wo ware bebrebe ena ne bran so bebrebe Solomon de edi twem kra enso na nyame ani wo wo na nyame ani ku no Bible mu no sɛ ene ye ka sɛ ne bi etoto ho a Nyankopɔn yɛ adom David mu no Solomon no nyame na emere no ɛwɔ hɔ mo ɔmunyini kyɛ what you say enti de na mo ye bia na Nyankopɔn so ye ede yesusu bia aye reference ne ye nso edi so a ye de ye asɛm no ye tie ne sɛ ne o ye sɛ won so ko ware baako ana ko ware edu ompranfo aduanan a bisa ho sɛ ene aho kyiri niema yetim ga na sisi yi obetimi ena second efiri won so a sɛ wo ye sa ene sense nyame ye nkwana na yitia no onim da obewu uwu ne ye na so o tisa ne onim a Bible am ya tie sɛ ebeya wontimi enche wakoma muntini ware baako pɛ what you say this wontimi ware baako pɛ no botwe mpena na nyame ye wado no wa wudi afan na sakra wa adwan afan but owu bonim sɛ kukuru Chrissy obey sorry enti as a rockstar enti de meka say we menim say ayafutu a de ma ye nuama ne nuama wo sisi no de tie ne say Yakopon no sisi wo hu say bonsam ene ne competition na bonsam so nya fom na oma wonche obukun okun won so onu nyame ni twaka bia bi ti say ne say wotim kwam na wonti bone bi mu na hwe na mmoa wa hwe ho ntentem ne nyame adom ti sa wo ye mistake na bonsam ne kun se kukuru adapa dedi nti efutu Mpenatwe no munyai nhyira bi anim hwe me de example betuo emma obema oye mmasem wo do ti Ghana ha hwe obema oye mmasem bi ha na brabo what you say obema oye mmasem bi sometimes upon omanya sika bia omanya sika omode ye mmasem any different eno kwan se nyame nya wadoma kwa koshi oba bi oba nya oba bi ne da one beda one ma nyame bafo se wo ya brante so no wasiso na bo so oba bra nya mma bi ne da wa hwe o nhyira nyame de mo no obeka hye nteni kwa se oba bi na ne da nyame ye wado na koshia bi na baloko bi ne ho a hallelujah ba e bia de okofa no nim baloko edi nachi enti bi beka hye Mpenatwe na ware na nyame nhyira ketia obosho akama samba akọ obi se ema na doso cheme ema abu na se so uti mu se yese baba wa eko ya mayimu nka wiase na bo ya mfa Ghana ensusu ema ba wa eba onwo fe awon fe babia ema na abu eche mema nto bia be ware baako na wo mama kan wa na e ware wo sa no bi kan asem nipa na o kan asem minim ne Sovia wo ye what you say e no kwese ma do so asori kura kuma e ma no e do so che mema but at the end of the day asori no obi a pese onya kuro nya bi what you say obi o pese o ware bia wati na abia pese o ware bia no onya kunu oba ma obeka se ma do so nti me ware mi nu mi ansa se be ma no suban mi aza me kan no oni suban o se Christmas ma Robert America catch us say e ma asem e se abrabo
Be ma bi obaso obobra bia ja masem because a masem ya dia e kele nipa na bonsam kura nko so ohun se nyame be hira mo abi ya na wa hyeda de oba bi aso amba wa kwam ofo ba ni we ya oni ma wo je nyina be ye basa oti ye ma busuafo na ye men so na oba na no ko hia ye na maxim we mema so sa na mema bi so tie mema bi abonsamfo ofiri nso ase ema bebre ofiri nso ase mema bebre ofiri nso ase be ma bi wo ha ono da ye kura no obewu oba no kura ono ne koda ya no owu enti enti na wo se wontu ho fo na wontra na wonche awurade se awurade nchira no mo be ma obebo wo brabo na ko hia ba bi ase pan ko hia ba ma bi ase pan e basa media me hu ni se e de wiye yo e ko achi na nyame so anya wadom na sa wanye e kai nkofo kai bia ne dem nkofo fi omu sisi wanye bia nsi na ko di hia ho kire na sa ko wu e wo boni mu so a hey wallahi talai ene e wo jebi wo ha sa ja ne fa ni tena fire e be hwa ma wa bate paw yo papa je yana wasi ni wa futu yo smati rockstar tv show ni mwati de papa show e kai na futu nde be bri wo fe bia e be boa wa fa so a ene wa wo jejeje o se ma na bi firi mpoase e mema so bi firi mpoase no ma hyeda ba wiase pa so mba jeje ma ne mema enti yenya papa show nyansani a wo tuefo e firi dwaman mo se twon bible kraka se twane dwaman mo me damase ma Chris ma me fa wa wi die baka me kanse mi o se bible mu o kan bible ade bible kan ho asem pa o se so bia pa ye adwaman o se o kan Ephesians 5:3 o se ade ba ko esi o ne Yankopon ntam kwan pa adwaman mo ne konkonsa na da se kru enti efutu ko kan Ephesians 5:3 asem no adwaman mo nyame mpe wo kam na tian se me mu aten yenya aten we me mu aten yo so ko tu obi fu say dabi dwane dwama ma Christ rosta bible no kwa wa dabi ti o se yenya ten na yemu o kan Matthew 7:1 o se mu aten ye mu aten tu no se aten obi yu no na me yede at obi bu no na me bu but bible say yenya ten because me metima yi waten say adwaman no bible say yenya ntima yi waten corona no bible say yenya yi waten kofon konkonsan o dun bible say yenya yi waten but me ntimi me kan kire o say obeko bonsam jam but me cho say de wo ye no enye nyame mpesa what you say Luke 6:37 o say nanso mummu aten mummu fo no mummu fo ma no be ma what you say nti baby obeka bia sa ade na ede o aten no nti bible de baby o ka but then wona was o tu say nipa eyi waten say ade na o ye emwa hwe ho ede efiri nti me nua ba na meka emwa hwe ho firi na yambe sha that's bebre Namini wao, ando konyami mi broni konyami o, mi dishe konyami o. Namini wao.